enum etu numu di odonsa awawa ebusiano Santase President Asafo na sabe masu inti wonom edru hano ya motsiano Akrofonso atiamehene nana educhemfi ataya ohenira ataya atakurufia hutibia dato unti ena sabre akrofonso atiamehene woduha oba abetia wono ntibetro di obi abetrase. Hello. Yo, sabe opayamen. Nase ene nana boati. Eno ti sabe oni abusia ato santia efe. Omadu ha wo so echia. Anopano ejamenu oni na abusia nyina bai ebetiae. Eyi so wonom aba. Sabre ataya wunti ena akrofonso atiamehene. Nana edujemfi oni so aduru ha obetia wo no. Yo, you be a better say, legend. Do you have money? Jamaican proposal. The moment in our baba. Yes, sir. And my money, you know, Mamma Hosway. Na monko fie na monko banku nyane bibia na sade eye no ewro no yanhye ya ebeti yensem yesre mama ni nyina montumi amfa mopa na yenchema Gede madam ma emfa onabo boache eja kon somebody emfa entu bia kakra madam Roma ewi ana mo asum. Yeah. Now no madam ma mo fa mo aso emfemi. Empanifo se obi nkotra sibonte ho na onti ntasi ohuro ne nsa. Obi ntra sibonte ho na onti onfa ntasi ho ehuro ne nsa. Onabo boache ejakun eye busiani mapa. Onabo boache ejakun eye busiani mapa. That's what empanifo se odihye anko a na akwa edwane onabo ebaye amade na oya okrosika na edimi antidie na onabo boache ejakon ekasa enye wose okuta ne nsam tete ono million aduenu tete ono million aduenu ene 2000 Ghana cedis se na nanu madawo mo bonfanche sananu na mo titika na mo akai eye mo amba mo na na mo wofase ona bobuache ejakun na oba no se ka bibi se MPP national chairman na odihye na ope anu madaruma wadura mo ampo kromu mo mpaye mo gunsa bibi a mo ye bia na mo kai no se de be ya dai so no ebebam na atima babua Ghana enyina ejo na bo million duenu wose emfanche sananu mu yetitika na yakai no pia Honorable, he is one of the stalwarts of the new patriotic party, and here Mama Asenie, also the national chairman of the new patriotic party, and where Accra and Abuati Moko and Siadri, Minimie say, on the Amane Pabakwa Kobo, Namamo Edikano, Nananom, and May. Ye pejana na boati amugu nsa momfa bi emu from enkai honorable na enne minister of the no emrem na ye nyina na ni monyam se no ebeka ye honorable nyame Israel yedase ahefie kete monke mo maye something for eba Nanom sabre eye mama Susie
ɔne mama comfort maame si ne ma su ɛne wɔ pɛtuo ne papa abusuafoɔ ɛnso adu ha ɛsia ma su ma comfort wɔ pɛtuo wɔpɛtuo ne yere ɛne abusua ne yere ɛne wɔn mu abusuafoɔ ɛna adu ha yenya also president mama rose nti yenya also president ɛnso adu ha wɔn ɛtia wɔpɛtuo ne yere ɛne abusuafoɔ ɛna mama comfort ɛne ma su nso wɔn papa no abusua adu ha ɛtia no. Yesre mo mo me ye ha ensa pipa ya na mudimika na mo akoda ase ye mpese ne ye bebrefre mo sabi anopa no mo sa ase fefefe ma ye no munye ne sa esan se be ifo ba ne nani nso ade so bi bre ye wanga na se di kra e chapata se ye koda na se ti me fre mo mo me ye wi ya ne e receipt na ma mo na mo akoda ase Ponsa Accra, Miss Lawson say, na sabre wuni anu ma wuni wonu nko school no, woyi woti na waba abetia. Atimota school, Accra Kwesiam Ponsa, Tinasiye, na bebia wo bia wuni anu yi, omra metia. Aye. Atimota School, the only school in Ghana. Sabri and Mani Mene, what you have one year, the jump on time. What? And then, what you have, what bets your war, and no panona one to say, and they so Accra, one more time, what about bets your war?
dasie nyama dasio dum. Anopana me kasa desie ni nyina akwagu enemu nyina mo abafie enti maba wanu a monkotoje mu oden no momfanye mo adwuma na mo na asema yewie emere wafo nde wo mo abre wo mo nyi wo mo ahome wo hye me ma me amenya akono mo ante magi nom ne ade a akoshe safo a woti wonti me na ase aha enti mo sore na mo na asema yewie. Mami kunani ye neti wata uroma wenye di fufra bata uti mwa ye fru kunani kafra wati ai besro mi bo di ye ma onye mu nso na ye wadra ye ene wo papa ye nti ene ne adofo beta wati ama wa ye wukunu enyi adwa ye wukunu doti ye eye police ni Eric oni ne busie nyina wonom se 200 Ghana cedis wo kunani je ne fato do kuno so mo biso mu anam da se Eric. The buffer on Mr. Robert's receipt in the corner 200 Sikapan count function. I'm a Juadi. That's a shillam and to us. Yeah, and I know my senior could ya don't take no freedom pass. Do wasie samutu mwana agraman ani adane mami kwani akakapaka mpompo mami die na sadi openi ya manu oni na busia santi nyina betie fa no pa no mo ne ye awie wo masa ba ze 724 say obi nkotrasi bonte ho na fantasy ho ehuro ne nsa enu nti no enne se na se na boatin ega form na ye ne dot yie na manu bodi aguo ofrontia woni na busia ya nti omuka na ye yie enti ensia busia franka oba kwani million ba ko edu bani ya manu bodi aguo na busia ba ye se ye nsom enfanti ye dot yie ekasubi so mu madana se ba me toma bipua ono nso adu ha asachi hima wapie mu ha a wono nso oba na waba bechia e manu akwaba. Nananom eye Dr. Amuapani Dankwa wenya ne baby kro ne yere South Africa o se ewie Abusuapani ne dapo mu idia na esese ono so obawa uyiri ti ema yehu no sabre abusua nyina atechira ye ba betia pepepe Dr. Amuapani Dankwa South Africa nya ne baby kro ye no ne yere entikafo ene edu na ne mu ni mu ye see.
baby I will be up for so fem me. Said ye adofoi ya every Kumasi better with ye e kasatire wonye. One say one man at Kumasi. Ya mutu esuesu will be a numwana momu. Into 500 Ghana cedis. Never born and Abusuapani dot ye no. Sana a year one will yere. And in a Abusuapani so a buyer, 250 Ghana cedis on a panel and on much like ye. That's your yama, that's your doom. You're Abusuapani from which I won't see me. And a pamu will send me papa mama. Sadia, one more can you? Almost a million and near Abusuapani. Million me no yan and say a can subi. Sana Yeniana Namafo, Abusuapani, as I Abusuapani before, on a so Casamana so, only a man on one fast in Munyan. Mamma from our almost a million, yan na ya fancy a can subi. Sana, me mammy, aqua, no for tiring, one in a ma, almost so Casanie. Almost a million me and son. Yan near fancy a can subi. Nana no Mwada Roma said your ma Sue. Mama Susie. Yaboma. I am a year a coast, one in a buy a policeman. Almost so catch Abusuapani and ye. Almost a million me no. Yan near fancy can subi. We saw one and me that will be asked. Edamasi and Yamma. Edamasi and Yanshe. Edamasi and Yanshe. It will be anyway, sir. Pray. Now what you got to ye Katachi or no, and as I've been there. Ye Jan Quine and got to ye. So what about for now? Oh, we shall do a coffee casino. Nanagam Pem, a Bako and a Ducon and I will be too quiet. Nana Mwada Roma na yesremo se. Ahoho no ba no na yehwe baby a wono betina. Enye fese obi beba na obetia bewie no gyina ntenten no a. Ti yesre emrante ahodenfo no munye yiredi na momfama yen. Mama Grace, ba mi kunani sabre wase Linda na busuafo ebeta eyi doti yi ati nyina se 300 Ghana cedis nefa sesa name nefa boa eyi no. Mami Grace adom mami kunani adawo matie me. Body for no mu ya adwuma wo mu wo mami ametia na da wo mu ano. Wo mu ba ya, wo se de betuwa na atuwe. Oya okuru ya disika na mianti. Million miensa yemfamra ono okuru no momfa anti okuru doti yi ekasubi. Ise wo mada wo mu ase. Body for Ohima ba menya point said ye won sister penny ni kunu Mr. Day one ne yiri ba ye wo kasa kire oni mti 2 million je fa boa eyi no. Nana no mo adawro ma me ata ya baby a wo bia betena se na sabre wunti e na Asante kesiye ato a edru ha. Come on ladies and gents. Come on ladies and gents. And edru ha ataya ohine ira ataya krupi. Trophy wudi biada to wotia patakasi asia hema mpanensan kawo. Wunti e na mane meme. Edru ha ebetia we. Efwe efrabra proye no. Aha, mini anu wa prekope. Enedie ndi pakakra. Aha. Edu. Emma wo befo ni mema wo befo. Efwe emuni pagina esta wotwa eye tuma. Emuni ni de sabrane na. Enso pata na wanko. Aha. Eni mo nyampo, etoto bro, ani ekingi na wam. Enko na ko obo mo eye kuwe yi. Emma ni emo pese yi. Metra wo nyampo fi apa ko breni no ko ni me ko
Joe Willie, Transena, A. Penny Perry, and the Awopia, one of Metna, Ametia. Come on, ladies and gentlemen. Now, say a quick page and one more is there a yellow affair assistant. Yes, Ramo Tape, Tora, Omainura, Nana, and Tampoman Tanzania. Nana Maina went through her, the Nidian study at the Dama, and Magina, and the two are Magina, going on one of the Naya Penny, and Mananapia. And Magina, that's what we have now. Now, Gatia, one more OG, and then Tampoman Tanzania. One more, no. Nana, Omani, and Wawotia, it's so. And then an man and young year, a young Abusuapani I Boateng, and the young Dr. Yeno. Now, I want out of my mountain of Mountain and Animal. And I'm going to go on and come on it, but my name, I will be a proposal on it. And then you are happy one of them piano. I'm ready up down. When I come from London, the Yako. Those people the proper of what you come home. Pretty person from the sentence in a minute, you know. And a whole year in an year, no. Matilda and Anaya, Mitzlewana Mama, Rose, Nima, Matilda and Anaya, Wokino, Edima, Ebetiano. Sabre, Nanabra, my man, and Echam Command Tanzayadom, Asenie Agona, but of the Picanana and Yapra was in it after what you have in the Yabetre, Na Afrobia, Popomo, and Nananom. Ama Papa near disappoint so and Sana de Wobiano, the Atuaso, said you need any who Esteno, the Dependenti, the Bre Abrunasi, na Aquam Subisania Manidi, a Cosuria, na Fay, Yadi, and Yeme Tuaso, Nina Atuaso, inti a man penny fui, Mwanda Roma, Namo Sore, na a man non so, Brawley. Mwaba be yedi woho na yakuye limu 10 enne adagye ni posokra Roma said the Mamreni and Mani Tieno, and I mind him, and a champoman tan say yadom. O propusi prempa who put to Ponko moon, and
no ma bresi amoa wo botu fa de anu apagya de kosoro no de akyere wo de kyere bia de opanu agya yagu ai sabre ono ena eduru ha no ti amamre ne amane kwan so mmema ne mma ebusuam mpanimfo bekwa akoma na papa na amanji ne de atoa so ye de atoa so Colombia Mufaya Bwedi NDC Vice Chairman Efija Setre East Constituency Sabre ne yere ene nebusia enso duha eba abetia inti Honorable Vice Chairman NDC Efija Setre East Constituency Mr. Otinase na agency Honorable Columbia, a year and a name to one or Siano near Busia for Etia. Sabre Mr. Jumaniba, a fear Batman, UK, Nikuno Emmanuel, or Nebusia 4, and Eduma, a being one Edward Donsa, Everton Sayamwachia. Akasa enti echen achiami bema jo wili ukasa na yensu yakasa na mahima atranse amamre ni amani mu ebisa no kwanso enti ehoda din a upaja wonsa na kyese yensu yato aso ati amenya akonsa betina sei na wonso nom ya ifri jamase edru ha ebetia wo na waboa mo aye wo fa eyi ene na wama ye kwan se ye to aso ansa no mama su misro trase eye Mr. eye waso Mr. Michael Ansa eye uba amonu nikunu ose obaya 1,000 Ghana cedis so na enka uba amonu ene unuanom nyina na momfa mo na Boateng eyo no sabre na na kofi puku OPK ne yiri enso abusuafo ne yiri na emu enso so wa ha on etia masu eye wukuno ya wanya ne ba bi kro ni ntikafo e babbo a wo beta wachi e wo fa yi mu nyina wo mo se 5 million je ne fa bo a wo fa endroti yi no bema amponsa kakabo katachi osuodumuja bema na achimota school na ukoye wo papa ne na Boateng kofo na achimota upem mo a wonko ho 1979 na uwie school wo achimota na o classmates a no uwie branche no mabawa no uwie achimota no wo mu fra no pa no beta wachi so papa fi mu anya wonko na wanya one wo mu nyina it all achimota 1979 wo mo se bema amponsa 3,500 Ghana cedis. Tetu million aduasanu. Million bako aduasanu. 3,500 Ghana cedis. And amponsa so mo oni abusuan no krani monye na monfa enti.ye ekaso ebi. Obani kofi kwa tia onya ni ba bi eko. Bani kofi kwa tia onya ni ba bi ko. Ne ye oba ama ajiwa. Wone ne manyina wọ́n sẹ́ ọmọ kìtà ọmọ nsẹ́m mílíọ̀nù baako abusuan okirani yẹn fa mamonti dọ̀tí yé ẹ̀ka ẹ̀sọ́ ebi. Kíyèsí etí paako kwesí amponsa sábẹ́ ẹ̀yẹ wọ̀ ẹ̀dúnmọ̀ ẹ̀fọ́ anáàánú wọn wọ́n numọ̀ ẹ̀dí ọ̀nẹ́ ne yẹrẹ dùn ha ẹ̀ bẹ́ tia wọ̀. Yoo wíyà nàánú ma ṣe nfa mu asom ẹnfẹ mi yẹ mọ́nà mo fi dùn paase dọ̀dọ̀ wá ṣe ẹ̀nẹ́ Abusuapani ọ̀sán náà yẹ kọ́ àwọn odi mu. Sabe oko Nana Boateng eba no Nana Boateng kofo ne ba no na sabe Nana Boateng ne manyina ne nana no nyina wo me nana te ase oka mu bo mu ba ko pe na o mu san ne Kofi Boateng ene okwa sade Nana Boateng mane nana no ka sanye million baako ensia eya abusia so enka okrani na mo fante mo dot yi eka so bi
Nananom Sabre Dr. Kuchu ase opreko pelo no South Africa waba otia San Emmanuel kan hono nso Mama Mavis ne mate ewo St. Louis 1974 wonom edru ha etia no nananom sade ma Cordelia ne busuafo a eba ye beta eyeye ti nyina wo fejo yire wonom say 2000 Ghana cedis 20 million nananom yenye na yemfa enmo ensom aboboa ebaye so mo anam da sie nyama mami ama mi ncha efra akrofo so atempem mami Grace adom se wutie mi a emi ncha aba ncha ha wo se no ma nyina na muso mu na ekoto abusia million bienu mami mi ncha akrofo so ne ma mami Grace also no ma ne abusia yemfa mamu mfanti dotu ya ekasibi Mama Sue and Chip, no is Anthony Bianim Betsia, yes, fantastic news site as Safo. One say, Ma Sue, who offer aircraft on Sierra Yen, dotty year, and you're not a day. 300 Ghana cedis, never any the so one and that's the Yama. Mami ataya atena se sɛdeɛ nana edugyenfi aprɔfonso akyea mehene ɔsi amana to wo ni wɔse aboa ne deɛ gyakwa yinya ne kwa 400 Ghana cedis gye fabo wɔfa eyiyo no asedafo mo ni dwumadie no mu a ewie pɛyɛ enti baabi a mo bi amadawroma deɛ yɛ ka ɛkɔ no na mo so mo di akyi aseda deɛ awurade kura nkyerɛ deɛ Yesu ɔsɛ apatafo du yareɛ baako kɔda ase obi sɛ asɛ nko aka no ɛhe na ɔmo wɔ mo na asɛm ayɛ abusua Roma Santini and Jumui in Fribebia Sen Ananima Kupresiama National Chairman GPRTU Onuani Babu Drupos on 4 One Ankopia Hene and a Nam Sabri Apomaso Atiame Bedumase Atiame Sokaho and a Santini Duhano Debia Mekasen and Nabosom 4 way Senko Penihua and Kwabe and Kamoto Kid. And as I said, in the neighbor, then so said the Munimo or the combo call since in Sabre, Nanima, Presiama, and a Drew Juma or Tiano, a ye, Pakasian white and a soap, and a ye and Abuat in a dotty ye. Mammy Rose, Miss Rotimi, Sabre, a year, one soul, a year, Matilda, and Vera, one kunum. Aka one bomba coupé, one say 2,000 Ghana cedis, 20 million. Ma Rose in so 9 county anone, Mukreni, Abusianka Yena, the so one of that. Nano Mwadaro Masabre Comfort Azuma, or Tinana Boating Assassin so. It is happening and I'm watching Daniato near Yen Dotty Yan area. Won't mean to come for Zuma. When in a hoka phone, you know, through her, a Betian and Anom. Nana Patian Consam watching Wadaruma was so famous. Sabre a year would not Richard and do
Uniano no also young kunya 7 biankawa na wa trofo enti ewie was 500 Ghana cedis. Million enumte fabua o papa edot yi no. Yeah, na no famo so enfamie. Besa adwuman kati dada babia obia wutia na kwato abusia na to okunani. Besa no so nya ba bi ko ne mama anochi. Woni ne magina. Sana misali ma wo so nya asini abusia nyinara. Nenka mama kwani mama no tene ne mase omukwa million mensa yemfa emamo na momfante dot ye no ekaso ebi bana won se mai mama no ti ene ne ma na ma serefo na na abrama hima woni watena nkonya nyina sɛdeɛ ɛyɛ wɔ payaw ɛgyei ne mma ɛma kununom ɛne ɛmɛɛma yerenom ɛne wɔnom maame no ɛwɔ aborɔkyerɛ nyinaa aka bɔ mu ka kyerɛ abusua nyinaa ni wɔnom se ɛwie 4,000 Ghana cedis sɛ wɔnom papa panin Nana I.K Boateng abusua panin yɛyɛ ne dɔte yi a 4,000 Ghana cedis ɛmɛyi wɔ yerenom ne wɔ kununom ɛne wɔnom maame nom se 4,000 Ghana cedis yɛnyɛ nteka so. yo sabe ɛyɛ bɛma atake a wɔnya ne baabi kɔ mo amodo hwɛ ne yɛ ɛsta bikwa mo ase no mo yire no bitie bɔ yɛ mama na so ate ataya a wotie me a atake yɛ ɔsi million mensa ɔne ne ma yɛmfa mmra na mo ne maame kwani mo mfa ɛnti dɔt yɛ ka so ebi nananom santene atoe entri baabi asɛ baabi a modesie akosua tiwa na netiwa ɔwɔ ɛna saa bere yi wɔn mo aduru ha ɛbɛtia no ai edin di owo bi a ne ɛbɔ ɛkyerɛ sɛ baabi a ɔteɛ no ɔyɛ adwuma yie na netiwa ai Asenie ba ɛna saa bere ne dɔm nso aduru ha no yo mansoton ɛna wɔn aka aduru mu a manso akuropɔn ɛna wɔn aduru ha ɛbɛtia na netiwa no pia manso akuropɔn kɔ yɛ na yeah nana no mfa mo aso mfa me of my yere ɛne na busia na ɛkasa yi wɔn mo fere asuka junction tɔn ɔbɔ ase kwan so asuka ɛna wɔn aduru ha of my na mu wa ha of my ne gyina hɔ no katakye bɛmɛ na wɔnyere ba wɔne na busia baaya bikyi abonyam nko na ɛsɛ ɛtomo wɔn nyinaa aka ho nti wɔn ba ma of my ɛne na busia ne maame ekua mansa miliodu yɛmfa mmrai na momfanti dɔkiye ɛka so do pia Oscar Pio age of mine oni abusua nkɔda wɔn ase moayɛ adeɛ na menhyira mo nana no mo adawroma Nana Boateng de odwan ɔpɛ ɛna ɔde ne fufuo bɔ abusua ɛtɔ so mmienu a awurade de Nana Boateng bɛfiri mu no ɛyɛ Agona Presby Asafo Faith Congregation saa bere yi asafodɔm ne nyinaa ɛdu ha ɛbɛtia nananom na anɔpa no deɛ yɛbɛhyɛ aseɛ no yɛabɛtoa soɔ enti Agraba asere dɔm ne nyinaa ɛna abɔ mu a ɛbɛtia abusua Nana Abrahman Hema ɛne abusua former catechist Mr. Joseph Bajiman ɛne wɔn mma ɛne abusua ne nyinaa basere asafo aduru ha ɛbɛtia yɛsrɛ mo nkonya no ɛho yɛ akɔ akye enti mo adaworo mama mo nie ni na momfa nkonya no bi ɛmɛka yɛn ho ai mama no sɛ muntumi bibi nti muntumi nkɔsoa nkonya no mma mo adaworo ma ene de abobo ya no onenam ha okotiri betiri obefa dwum ho yesre Presby Asafo no emufu ewa ha nyina monsore na momra ekwan no ano na mone osofo fireman Reverend Isaac Owusu Ansa one ne dom na safo mpanimfo ne asafo ma ne nyina emu metia na edom ni munye tu na enye fe ti Presby asori ma ni nyina yesre mo monko itiri ho na monko tia me a me kasa edi emu ni se me ntimi mpo enti mu nyina mo nsori na monko
Abusuapani I.K Boateng ne yere abusua ene ne namfonom ene nadofo nyina ena aka pomu amomi oba fefe oba toblum oba okosie odi animu a wote adonten no momi ne sumo ofese bibiensi bi ha momi obeyi ne ho afiri mu da nti momi santene na odi animu no kwasi amponsa ne yere ene abusuafo ene nadofo nyina ena aka bomu a etia no ye ma mu nyina mo akwa aba e ma mo mo ene ahiahye ya minsira mo just makes up properly. Asafo ena sabre won wadu ha etsiano osofo fireman oni na sapo mpenimfo asofo atoto huni akintina wam osofo kwafu Frank onu a wodi mu bi the indefatigable person club ono su team ai asapo mpenimfo ni nyina aka ho ai anti grace na so ono so otimbi yeah, but fireman. Since I'm empty, Neba Ata, the Busia Boya, a brother, Mama Pierre, and so and with your shame. Mama lady, it won't be a car number to the I can't know if we didn't have no more people and their money. Absolutely, they are strong. You are in now. Let's see everything and the mark. So never ye and a nipa eta weti eboa moye ukundoti ye. Wo a mema who went intini who are chochong near Kinsina ram into Mamma Maninti or Mamma Bibre. If ye said ye can any kin
ekasa kyerɛ wɔn si apa ne sɛ yɛ 300 Ghana cedis gye ne fa go a ɛyi no saa na wɔfa akɔmea mesrɛ baabi a wo bi a wo nso tie me ɛyɛ wo yere ante abramansa ɔne n'abusuafoɔ ɛba yɛ nyinaa ɔsɔfoɔ ɛne ɔne ne mma nyinaa wɔnom se aboa ne deɛ agya akɔ a yɛnyaa ne kwa wonim kasɛse a ɔne wadie ɛwɔ fitia mu enti edwom no 500 Ghana cedis million enum gye ne papo a Ghana se ɛyi yɔ no Ate Gladys ɔhene ba baabi a obiara mpakyɛ otie me mesɛ wo so ne ase afama so ɔne ne yere ɛna ɛrekasa yi ɔsɛ mekasa si wo so a na aka wo nuanom nyinaa ato ase ne abusua nyinaa na wo mma no nyinaa na mesɛ wo so ma no ɔne mesɛ wo so ma no mo nyinaa ne okurani so wo so ne ase ne ne yere million mmiɛnsa tete sika no Mr. Amoa ideas original ideas agona esikafoɔ no emu baako ɛna saa bere wapie dwa no enti ɛyɛ aseɛ ka ate ideas original baako pɛ yo ɛna Maame Gladys ɛyɛ nsɛwosu n'ase yɛ ne wɔfa ase nua nɔte ɛna ɔpɔn wɔn mo taa nsɛwosu n'ase akyi million no baako 100 Ghana cedis nka bɛ mu a 400 Ghana cedis nsɛwosu n'ase ne na yere ɛne na wɔfa ase no gara no Asante Boateng eye Mr. Ajimai wo wadawroma unti ena sabri na mampɔhene ne Asante Boateng waduru ha obetia wo pie nananom sabre eye ne mark yewura ne mark ɔse ɔfajo Boateng unti ena wie waduru ha obetia we enti ne mark ena eduru ha obetia no yo nananom sabre Dr. Abusuapani South Africa onya ne baabi kɔ ɛyɛ ne yɔnko brɛboɔ Mr. Anything ɛne ne yere ɔbɛsi saa bɛ Dr. Abusuapani wɔ ha nkɔm bɛba oni wa ne kasa abusua ne wuyɛ jomia no abusua ɛna Mr. Boateng no yɛma mo million no 500 Ghana cedis Dr. Abusuapani adamfo Mr. Maamesi ɛkɔkɔ ba mo asemaye Wokuno dada Mr. Prempori amwase sadro nso aduru asana Aztec headmistress mama ono nso aduru ha abusua yi nyina ye ne ne epomu ya ye nyina sabre mama waduru ha ono nso so otsia mami kwani abusua mi party my former catechist ene adesie nyina na mo fa mo so sanfa mi asem na mansuo ne kwa asumu sabe eye Dr. Dankwa wanya ne baabi ekọ ne yere ne mma sania omo kasanye wo mo se ezi omkumafo so Asenie abusua nyinara mami kwani Dr. Dankwa yere ne mma miliodu Dr. Dankwa yere ne mma miliodu 1000 Ghana cedis but mo me do mo se mfa yo Mami Grace Adom Dr. Dankwa yene ne ma wo mo san bi program media adaroma yemfa ma na anumre o di atokra di de mpacho bi na mi je na amadi amu awo amanone sabre eye Abigail Aboajewa ntonso o se mi ko bi manka bi yetiri enti maame Abigail Aboajewa wono maame 500 Ghana cedis ose monye na monfa enye de edi sika ye wodoti ye mu bia biso mu anam da ase faseda no da se mu yo na no adehye abusua madaroma monfa mo aso mfa me na mani ma madaroma bi so na to na no Asenie abusua ni nyinara na koka okurani sabe kofi ase adehye abusua nana afia hene wa otoso bi eno ohene wa gabeku kofi ase hema eda wo mo ano ese aye eya wo mo adia da so odihia anko a na akwa edwani nti no sabe na nana ma de shibusia kofi ase a na afia hene wa kofi ase hema oda wo mo ano na ma hema na ma Asenie abusua ma mi twani wo bi se million baako edu
Milo bi afa sana no mu na mo tete ka mo aka Kofi Ase Adeshi busia wo ho pia Nana Kofi Poku OPK Mr. Otnasie Nana Agona man hima Nana Kofi Ase hima Mr. Jamai woni wade sie nyina montie dwum sɛde Kofi Poku OPK ne yere ene na busua nyina Asenie wonom say 2000 Ghana cedis 20 million yenye na yemfa mo adoti yie no biso mo anam dasie nyama dasie odum sana na Agona man hima na champa mantanse yi adom Asenie ba adonten ba wo firi dom pasene do wasie sabe eye wo mampanimfo a efiri Kofi Ase eba ye no enye wonom nyina wonom efira no pa wonom ha no waka wonom akom se to ampa ye nimu wonom say Kofi Ase ma esusu bi esansa wonso ye Abusuapani enenne asemo atomo yi enti mu nyina 200 Ghana cedis ensi moso na enka abusua ne kunani na no ya to asa abodi so ma mi Grace adom o tiemia onana Grace wani ni kuru ya beta wati ha sana o maame eno ya je eso ni ni kuru dan sa dia atu we no sa adofo esu hwew wo mo ba ya o mu kura mo se million dum woni ukuru no na mahima mo so na mo fante mo doti ye ekaso ebi Nana Kofi Pori building contractor Mr. Otieme Sabre amount from Kumase amount from baby a wotie no one man one Kofi Pampa pronounce one say 300 Ghana cedis je Papua eyo no yeah be ma ko do bwachi dan kwa USA wo yakko brabo wo nua wade nyina Mr. CC Okran 500 Ghana cedis 21 million no da bwachi dan kwa so mo ono maame abusua nyina bon fante dot ye kan subi Nana Primpon Sabre na wo yonkofo ene wo bro no so fo a wo ne wonom te odumasie ena edru ha uma wasote yesa wo nana aka to so nti won ma edru ha ebeboa wo no Sabre maame otiwa ya ba sase ne tie me na netiwa tie me Sabre wo kunu abusua efiri manso propon ebaye ene wadofo efiri wo ba ye nyina say apoa ne de eja kwa ye nya ne kwa nti 1000 Ghana cedis million no edu 10 million je ne fa epoa eyiyo no ekwan no wa nti apansiri mu a yes opani amwa sisi anu twa mu beti aye aye ndo so osako ba bi fufuro eti na Asenie Adeshi ma mi Grace opani yewra onso so oka ho bi woni abusua mu mpanifo nyina Mr. Jamai me modi en makoyem fomso entepi ni ehu se Aztec headmistress Reverend Wababetia oni ne senior house master en betia aye nananom anofom brejo na me senior house master say me ya ti post no so I post nso de years e bebre pansa na wa fredru ho nti assistant headmaster administration piao ena mama ene ne betia ye ene mama ene school management headmistress ene staff nyina say na no asenefo mo adawro mamunti ene wo mote baabi na na bo aten krade ye kan ye ni kan kyerɛkyerɛkyerɛ na dawro ma na akona Aztec ye nya no ho e ma ne ba so enti enne se na abo aten kwa 1000 Ghana cedis ye de take asubi bi so mo anam da se Aztec management ne staff da se nyama da se bru da se odum bia na Asenie abusua adawro ma mo fa mo aso family da mahima adawro ma na mo do aso family Mami Grace opani na wo so do aso family yewra bwachi danka katachi ofunti omne na duanana Ohio America botima mu na wo sabre breche boy yi wo so ntimi ntra waba wona oyire na wo ho oyire so na wa mana busua nyina aba no pa kwesi ade awia ya mu sika sei ya ka bibia nsi so na nto nananom ene obakani a that is anye yie
sabi obi kɔtɛ subɔnten wo fata so nhoro ne nsa eti ewura bɔkye dankwa yi mrs bɔkye dankwa wɔde na busua baayɛ a miliyon baako edu yɛmfa nsi nsonka abusua na nti okura ne yɛmfa nti dɔte yie ka so misi omuma dɛ ɔmo ase asedafoɔ mokɔ dɛ ɔmo ase ma yɛ. Car number AS135916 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 which a car no light yesi so se wan kodum no a wa wo chetirete yesro bomoden na kodum no ma yese de be ya abudia kekedia enkopa yeah maami nyako abranoma nyame ni wo oyeba abi obi a tie me Reverend Emmanuel Anoko Ache wase prekope eno no na bitie boye wa manaso ansi ore na busia nso aba wo mo ba ya wo mo se mi so eka wo busia eka ma mi krani million miensa ma mi ya fama mo mo fante mo dot ye eka su South Africa. Sabre Mukunu, and the Abusuapani and Eduha. Every people here could be a Yaman water. Sabre, I'm born and I was so on also in Abusuapani and Eduha and Siamuke. Yeah.
Sabe Nana Japa Ameya Otosumino Bikwane Acting President Agna Traditional Council Oni Nimpeni Fonina Eye Nananom Atina Nkunya We are not saying in an Akwati Yato Afamato Hine Yabo Yechidu Oni Nimpeni Fonina Atina Emiye So the one of Safiano Pano, over to her, one of ever to us. Emergency car number FST 312 JDP. Mr. Okutuka anona a fine name. Nanum Sapre Nanwa Yokufu Katatie Afrifa Mensa Sapre Adisiadinti Unika na ha Nankeno Gananka Aguna Mwampong Konfonoti Fia Ebepaise Ta Yena Yenim Sapre na huo temfo Nintika for a mema toto runi a kintina wam, Nanma Yokufo and Edruha Sabri, a grandma him a wunti, a donia druha, wabba, a fat, a gay, a proud way of Abusuapani I.K Boateng na asemo we no mani so na kwasomo me bo di anu ahye nanim said your pompo azuma onene nana
ne papa nana oduro Comfort Zuma on ne papa nana oduro kasa atre maame si esi so ene okunani ne abusua nyina ni wonom say Comfort Zuma say what nana boate asase so ya one oye ne kununi one ne ye ebunu inti nana ene Comfort one ne papa ba ya wo say 550 Ghana cedis yenye na yemfamoa eyiyo no that's yenyama ba me Gladys baby obi atie me Oma ewo buanim asante buanim wo mo aba beta wachi ya nhwa okwa omu kita omusa million mienu bra wo ya wo fadoti ye omu se yamfamra wo ne ma me kwani ensu niam ensu esu ono niam nyina ana oma ana ma me kwani 200 Ghana cedis oma ewo buanim se de oma kasa no na na bra man hima na na champa man tan se ya dom Opoposi pampa upodu konkomu akrawa bibi a upa juma akrawa ni bie sabre eye operations manager Ghana Commercial Bank Edna Auntie Edna say nana wunnim sabi enkono beba beye wo fadoti yi nenso bibi na kopie baby enti ewie 500 Ghana cedis na Abraham hima enso na enka okunani eno 5 million eno free hono eye nana noche obiri konfo anoche ose yewra bo frimpon kojo frimpon nana frimpon kotobre wose 100 Ghana cedis ye nefa bo wo nana eyiyo no teacher kojo mankwa wo ha na utie me amankwa teacher anka say you taro duma say na wo sabre opani kojo fodo ona abusia e ba ye sa wo so no abusia no Ukraine million 9 onye fante mo dot ye ekaso nana no mo adawroma ataya ohene ira ataya kurusi a wotia pasakasi asie ohene ire kwaso fremme sabre enche bia ne hu se emma ne mema afefefefefo bi aka won ho abom ayetu wodin kama ladies and gents ya wo betsi awo esanse wo ena wo ye ekuo no maame enti awie maame ataya kama ladies and gents say woni mekuo mra eni mekuo amamre nko nhyehyɛ ye nyinaa wodi ni nyinaa so pepepe enti ne eba ne seyie no yentumi eni umu yaba anopa no ye cha dancing crime ebeta wachi ewie nso yaba na sɛ wo nom wo nana esikasa wo ye ne dɔte ye ewie ya na kama ladies and gents say ye kwa yensem 2000 Ghana cedis 20 million ohima taya enso so ekuo maame na enke busie nyinaa that's ye nyama that's your dom number 30139 GR is Roko Yuka Nona Obi MP. Yo, na champa man tan say yadom na wada Robert see me. Auntie Grace, mami kwani. Sutie me mami ataya. Said ye, aye auntie B. Ye nyina ya tie nyina auntie B. Me kana me ka Mr. Ben. Tabakwa wanya ne baby for ne yere. Wasu dia da kwa wanya wo kwenti obaya. Isem sika million yensa. Ye na yamfanya ye wo fa ye nana ye kunu doti yie. Enu free one no. Sadi e bia mi nua John Lambert. Awo UK. Aye na yire oba pabrafi okoto. Sadi onu so kanie. Ena de bra onu so bi woni fie. Enso oba se they actually group of four. Yemra yemeka bi nkyere no. Oba brafi oso oba ya. Obra ni sika million baako million two epima enum aye 15 million wasi eni ekurani ani ebusia nyina abrafisi ye na yemfa na woti edoti ye enu free ono nana champo man tan say yadom mami kurani yadi abusia nyina sade ye nyina ya bi nyina anti afia eye ofabri yire wo kanie wasi ni sika million mienu yanye ye famwa ye ofa doti ye sana anti abraba ajua wonu so wakasa kire busia nyina na me chapo mata nse yadom wona wosimi mowudi na ka wonu wabusia nyina ni kunani wasi million mienu yanye ye fa en sa ye konya sana mami ataya o ka ti se wa o mami jamase o ma na so ti se rich apo ani se wa so ne ne ma million
and then 500 Ghana cedis. Yen na yemfa ensesa empunya ewo nanado to ye yase. Sa na sister fie demfu a wo se ma me amenya akọ wonu nua wo fa ko boy 50 Ghana cedis. Yeah. Sabe eye owura osu senior, osu junior. Sadi omo kasa che be ma jo ena jo dankwa. Na to ma mi kwani ni. O ka million mensa titi skanya pamra o fa ti do ti ye e ka no so ebi. Wapa jo Boateng sadi ni ma akọ ne yire e kasa kire wonye. Wonum so 1000 Ghana cedis million tu se ne papo a wunia eyiyo no. That's ye nyama. Yeah, na na ma senior busia. Bonje me. Na na ma senior abusia wo wi amwase. Na na kedu ya efie4. Ah, Brian wo fa no no. Sabe obuba ya. Wa mo se esi mo so aka okrani. Na ma nyima. Ni abusia nyina. Million no. Sorry na na kedu ya efie4 asenie. Wi amwase o mo kata no no. Nana no boda roma setie eye na Boateng ne papa nti kafo epiri amwase ba ye anopa no wono mesia de siedie kama ewie yi so omo se omo ba ya muni mu kunani 700 Ghana cedis 7 million ye na ye famoa enadie sana nana ma senior busia wo bi amwase eye ochami eje fie wo mo so kasanie wo mo se ni mo ya de ba ko pe sabre asamo atomo a million no woni fanta tananra no krani fati dotiye ekaso ebi nana premo to etuo mesrew uwie mate 1985 one more duha ebetia wo antia menya akosa de bra frank kasa trew no 2 million bra Eric Masu the price 1971 the price AD secondary school omo dre ebetia wo Sana eje gwantia menya akosa 1 million Boy Michael oni ni anu nyina ka wono mu bom no mo se 1 million Sana eja ko so 1 million ni nyina ohima ba menya akọ ensu so na ni ni Dr. Kujo South Africa Dr. Kujo South Africa wani na ye eni ne ba heti na sabe omo kasa esi ya mami mebi mami akosa de adem nkom say what's up on me anom antu asini abu adishikusia mami kwani mami akosa de nya sika ketua million bako abiasa million abiasa 3000 Ghana cedis ni ni omba haji omo akasa eno no yeah nano mwana roma mami kwani kwa so femme anopa eye wo ma kwa kujasi oni na beti akon wonom yerenom eye Linda ene gifty wonom ebetie wonom asi tetefe ewo mamre ni amane kwanso mami planie wonso no ma yi ne no se awie yin so so se sia na nado te ye yase a wonom ma 1000 Ghana cedis je the process name mami great ado mami planie o tie me mami amenya ko wo ba ya wo so no ma extra busia wani ba bi do mami amenya ko ni ba bi do wọ́n sẹ́ mílíọ̀nù baako wọ́n saka ní abusia nso ẹ̀nsaka ọ̀fàǹtẹ̀ dọ̀tí yie no ẹ̀ka so. Kwa misro na mankwa pam katetsie abotre ye santre suso epie ha na pagya po osofo na sepo na pagya po na sabre ye tu ha no na no mwata roma pagya mankwa
wo namfo nom Asien ene ne namfo nom e wo commercial bank wo ni nyina say 250 Ghana cedis there the from man OPK ne nyama no abusiafo ha ya mama na busa do man OPK wala roma be sesia wala roma ya mama na busa do man sesia wala roma be Yeah, mommy maybe. Hello. Akosia de fosu ade ruko. Wonye basa be wu ade kasa. Eye wukuno. Eye nana bwachi yadom. Oni wo South Africa. Wani na busia fi onwe aba be pie mu aha. Bichie boy ye uni abusia ma o ma so ate. Anopa. Wo mo de atie de baaye. Awie na ye do ti ye ye ti so aye. Dadia Jabwachi Yadom Kataji na Busia, Wambatiatra. It's my man, Rukum. What's the issue to Angomiano? And Asenie Busia Ukraine. What in a Busia by a million
Yo baku edu so among party.ye kenso. Nana no more Roma ideas Lilia Basse one is something and Juma Esia. PSA Kwasi Boateng Mr. Kwaso Family said Mr. Oliver Boateng or Mr. Dapa one more Kasata no man Unia Mavis in here one of them say Abuani de Japa in Anaqua into 500 Ghana money come from one you know. Mommy goes to 20 I don't want anybody you Black Prince or don't have to watch my life. They mammy no not getting no and they papa Prince Baya 100 Ghana cities. Mammy 20 so Abusuapani I.K Boateng. Mami Susanna Etampon. Mr. Abusuapani we are Agona President Church Choir patroness. As a church choir you say, one of them are 300 Ghana cities. Fabua and Boateng.ye. Yeah, and I don't want for everything. Sabi never can see a party and son. What were you doing at Ekasa? Retired Chief Inspector, Mr. J. Bama Kofu. Nana no more and my man say picture about me and net or your Cosikani Dimianti. Millions young, yes, so and Capusia Planica or party.ye and Chelsea and an unmasked phone and Abraham when you are Trampunya, who said Abuna Basra, Safotomno, Abum Abensia. As I would say, now you're not Boateng and it was so will be a Willie and a Momo. Presiata, you have radiated anywhere, Pan and Boateng to the one time. The Piana or the Yesu, Yamponi, the Pleno. Boateng say Asenie and Jesus who are sorry them now a bay is a benta and Boateng did not to Mubiana as no echetia. It is a name and Boateng as I would say. Yet this year they will know Boateng is sitting and so your bathroom into a yea ranum as I would say you buy any Yamabusiaka Yaneshi in Sumpo Yanumbi. I am Sumponi and more yet. In soon to the Anyahidi. 80 as I would say 2,200 Ghana cities. Now, half what you become one. Nasika, a free. I'm not present constituency over in 2,500 Ghana cities. Yet I'm one Sianyama as a Punyami, Unisramo. Yadam also for ID or Kasacha also for Thomas. So Thomas, the girl will be a young course of ID. Was he a social campus and a 2 penny? Million Marco, Sadia of ID, Akasa, and the actual of Thomas. I don't know. Mr. Ramon and Animal Tiamani in Swepia Brassi. In PT, yes, Ramon National and Yamani. MPT, yes, Ramo, Momahani, my. Yes, Ramo, ye, dear Manu. Okay.
Said your basre as a photomo air can ye posiesie ye ho na yakoye otinadie enti apansrimua sana Aztec headmistress mama ononso so apansre etwa so Abusua Mr. Jamai uni wo fejo mo fa mo asom femme eye mo akonta atakunu Mr. Kankam o say British boy ye nyina ye nanim sem enti ene wie ya ye no na boaten ni dot ye 500 Ghana cedis 5 million munye na monfa enti kasubi ma mi pleni eye Mr. Chasamuako one ne yire ene abusua ni nyina se one o ma 500 Ghana cedis. Yeah, Mammy Fremata to Cocofunyama. Sabre, I 1980 year group. 1985, Ono area school. Yes, Sabre, Unanabuati, a few more. Omuka million no. Mammy Fremata to also on your Busani Granny Infante on Dotty Ekasu. Ma Antamaki Sabre, a year back where they UK. The year Indianum Edwa Ebetsia war. Tima metnasie na dentiano na anya shekura yiye yi na obekwa kode dase Sabre nananom yehye nanimu ntentenso a eye ohima ataya sede nipa beye ne nanayia na ataya woye nanabo atean yi no enti ne wofa eyie enti enei na wocheda no otese anono ne ebesi kwan na no enenso wasesi ne ho so ebi wo ho so bolo zonkom ene de enum emu onyunu nyina okopha obenya bi na ode ajojo poso Nanano madam mamofa masum family adia sanye hu ayewura sabe yewura benkono for bemena ohireba Asante Boateng woni ne nia Dr. Matilda Adusai Sapon ena bema Joshua Adusai ono omo ma mi nyina millionum wom sese na na Asenie abusia so enka obakrani na monfante.ye eka subi na menhwamu Mona bema dekina busia na abuna man himana na champo mantan se yi atom akra wa bidia wo ba jema akra wa nini wibie o propose prepa wo bodu konko mu friti prete camera fenten frem miura me sumu efru for so femme sabre eye commander Rites onia anti dina ma me pleni ozo ka ho na abuna man hima commander osiensu so no pleni 500 Ghana cedis na yemfa ente ekaso ebi ewo na Boateng ni doti yeyi ase biso mu anam dasie nyama bra wili ofajo wili mesrautie me eye misoseya brakaso was 100 Ghana cedis Nana Asante Boateng woni anum nyina muntie me said the Jima family a wonu free atimoda enkan enetema ebeboa mo papa eyi edoti yi yo no wonum say 3,000 Ghana cedis the Jima family eduneti edi amamo se momfa mo tie me a mo nana no nyana kodwa apaw na maima na tambo mantan say yadom mo nana kodwo apaw eya na sefoi ena sabe wo mo ekasai Abusuapani I.K Boateng Martin Dr. Martin what ena Asenie na Boateng wi amwase wo mo ni wo ma di shibusia ni nyina tade wo mo akasa ni wo mo se wo mo ni mu nyina ya ba ko pe na so ni wa de no wa anya ni ya obi meboa wo mo eba ya wo mu kuta million bienu nananom moso ebaku apia kiliki for so femme sabre eye wo yire ene abusuafo ebeti aye no say 5 enti o ma na abusuafo enyina be born adafa ebeti ana na hema anopa ewie yi nsusu wo no asan aba okatache prepa mensa say na na abuna man hemai
Ose esi so unu ukunani ene uma ene ebusianka ye ni nyina 4,000 Ghana cedis 40 million 4,000 Ghana cedis na busianfo a ebesi na nemu ebehye etirema no so 1,000 Ghana cedis entina yewra na anu ayi Francisca Opoku na Francisca Mrs. Francisca oni na busia ena sabre wo mo kasai biche boye wo bata poku ama wo maso ate na wo maso tie ya ne entimentra bra ma me mesi ni onuanom na ye gyae wofa ya na ya de nyina enti ate mesi o msi mi so no onuanom so enka na na mase ni abusia o manima afa okrani wo mu kra million baako edu sari ate mesi ni bata poku Australia na ye ene na busia akasa eno no pia me krani sari akwaku 100 Ghana cedis Fatika so sana antiama ke onini nuanum nyina ma me kunani woni abusiana na hema 200 Ghana cedis Hati papa one antigiti ene tipi ma me kunani wo 150 Ghana cedis fa boy yi no sabre enso nom eniema edrujom enso nom niema epieja itinanom munse jomoy enso nom niema ene epieja no eye kwesi amponsa Boateng one nini akwesi opon Boateng eni wo ni ababa ko na najo akwatma bonze wo niema wonso nom niema ene epieja eba no ememe mi eni eyire nom ene obaba akwi nekunu eniema mesramo mo metrem na mo sese eniema no mame mami yetua semaya no mo sese eniema no Sabre na amwati tie du katatie yobi adini no ye friend Allahu Sabre Mr. Joe out South Africa baye bole wo fa so baye wonua wa America saje onye ba amwati tie du anasa Allahu o kasa si muso ato abusia na to okrani ni wo se okutare nsa million baako edu million baako edu ya famrai na bo ate ko fomo fante eya ni dot ye e kaso ebi pia Abraham when what is seeing Mr. Jimmy Sabre eye Mr. Dubroni or say men consider Winuniama Unia or what Fasia Minyako say 100 Ghana cedis 1 million money Namufante Casosana Beatrice also answer on also Casache Mr. Jimmy 1 million money Namufante Casubi Nana no Mwadabruma Osofudru, Sabre, Osofudru, so on a something on a Busiana Edha Etsia. Nanaima, Wadaruma, Wunu, Klani, Muntiemi. Nanom Zongwa him for one imam, and the Zongwa Tinankun, Nanso Duha, and James Wamwaba or Mobetsia.
Nana Yema said the ideas Ninian Basse, one, or Casatra will know Penny and Tigris or say, and Kajam where the Kaya Bebo, it's in Point Yashi, Nancy Kobe Mankadi Italy, into 200 Ghana cities. Mammy, Munye, Namonfa, and a Kanasuku. Mr. Jamai. Oni nana hima sɛdeɛ nana mampɔhene tia me nana Asante Boateng ɔbɛti ayɛ no wɔkasa ma no ato mu nie ɔse 200 Ghana cedis 2 million ɔde apansrɛ nso toa so nananom zongofoɔ imam Sariki zongo Sariki protocoli Munina ya mama papa Sarikin tuba Eni kusati gini ni siya nemo Eni zongo panimpunina say, 5,000 Ghana cedis in our month here. They can 50 million. Million at Junum. And no, and our num ever boy, and none of Miss Ramo, Oma means send your maid, Najumi, and Maya, and Wamatre. Not your Asenie. Million of Mensa is Adamani Abusuapani I.K almost so fancy on Bossy, Ekaso. When I'm here to go down once money. Nana Brahma Himan and Etampomantan say you have come. Pretty Premier Penton. Sabre said you wow this year what I had to Bema or Catamana to Wuni or say Wataruma and what to be in Sabre British. Now we put your penny near Yanni Dotty year over 200 Ghana cities. Nanaima is also 2 million. I now no matter my take and I'm a kata set a year and so nom Niansa Obabako any mema me no a year no me woku a carbon what's your name? Nanoma no pano. Said the Debia may come out from the Mississippi for ban and in Swati. And so no near me, Pina and Wenimuno, na esse, na effata. And so nom a year question Ponsa Boating a year, and a question upon Boating a year, and a Nanajua Patima, Nikunu. One of them say a rains, one of them said na brane. Nano almost say every year. One by ya, I go for any jump for Asaba Ebeboa a year. Inti in Soya were Pudomi and Sap. Nanom Yenye, Nayan found some a whole. In Soya were Pudomi and Sap, a session of a fair, and so Nomi and Saint Yenye. Now, your fancy say, ye kunomi a year, yet or end Santa. And no 3-1 no, the Fanta, so Adakabako was selling in our Yawabakum. Malt no a Ghana de Libya and yet the free Nigeria ne Togo no. I wouldn't want colors and on one.
we a papa ne dia no so ya oputo mienu eno firi wono no se champagne o se mento me boase you nanom monso no mi se champagne yentutu so pom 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 na emfa ensra emra efie ha na ayema niema nyina egu na se o esanse wobusua pani ena odafom no something so assault ahodo bebre eno nso so wasina yenye na monchemu obi a wo ha bia ni bi ni pa ya odi tofi bia nyame ase enne aprofuja ye ye